Yawa bunyina wache Emma Kwaba Efamra Badwam so Adom TV Brewedu se anopa yedi Badwam kase ebeso wona nsmede eba nia edi mu akotene bi enesem donkuma yo ma hye film ababote be kasete akoya National Security Afaso ye ondwuma ewo omaye emu sanso na IGM na fe social welfare penifo so ahase eye nkyerechire ede mankwada ye formu ekọ amanfo ma so koye edwumaden we ni samudo bi da pai esi kunya ede esomo ese Badwam kase bedin de akwasi ensi afa sem ni kyeremu enie donkuma ye wo man Ghana mra hye Badwam film ababonten yakasa de afa kwane a National Security ye man ba mogwuwako kase efa so yomonyuma eho ne nyina ense kwan ya sa National Security mpanifoi efa so bo ediwura enkane amrado ede mo man Ghana kakra bia ba tan kase fie ekobo se adeye a oye hwemu bi ede afa kwan ya papa ne fa so di djuma bra Ghana ba ma ne tumi eso meso oman uye ne so eto nchen a Ghana nsɛmtwerɛni okatachi Kwame Afrifa ekwan ya National Security fo ya efa so twa no kwantemfi eso de pechi komakache no omu kyeremu a entwa yie. This is the first time in the history of our country that a governor of a central bank is being subjected to such a treatment. Unfortunately for the governor, some 10,000 cedis on his bed could not be found. So some of these hungry party foot soldiers that they use, who parade themselves as national security operatives, are after all perhaps not even being paid, and they use this opportunity to steal. Osan editor Mampeni John Dramani Mahama nim saone eye national security foi enkasa. We call on government to quickly bring a stop to these dastardly acts. These acts of intimidation and terror are relics of the past. They have no place in our democracy. Soon it could lead to some self-protection mechanisms from citizens and people whose lives and property feel threatened. We are a nation of laws. International Justice Mission and the Department of Social Welfare ye omo man Ghana mu akabom amankofra bia amanfo form no muko amanfo kroso ekoye adwumaden si yaje omo nyina abafie ne south wa yenkyekere ede amomo krom so betimi afa so akasa sede bia amanfo ni bedao na sa dipa bonefo bi so amfa omo no mu ade a ye make sure say afibia no hia GSN members Ghana Survivor Network members no yam omo nyina beba be hia no almost from different communities. In Tomubishia, we have what we call information sharing and knowledge sharing. In Tinia Kosu or Mantem Fufro, any Mantem Fufro Shia, then they cross learn from each other. The other one is said they are also interacting with much more experienced people than themselves, like staff of IJM. And which you know, homophobia or they won't so any chair. And Emma who do I want more a firm, any senior workshop, ever benam so at the abua one more. And you are not see a Dawson. Talk about them, na Nankasania or by there. Say, Damon is the unknown day. On family man, Menquatan in China, Ninian so, or eat more. Joe Waf. Be a school na Papa and Bamba fam. Then be our pen and me uncle catch me there. Will be a school Baba fam number for me. Me catch up a panana and so Nubu Funa or a broom. Na me mammy or you'll be a winning on to me and I papa so. Waja your life for my inti mammy says Sadia Papa be ba now a be family ako akusumona minako yujma. Inti me or see mammy uncle catch him say Melka could 2 years or but me call you call 8 years and 8 years in so anya easier mama sir. NPP MP4 ahye ese enkane mrahye dwani emanehia owo Dome Kwabenya abatom pesua so omanya for Sara adwasafo enkopie party no bedweko bi efom party na mamra otwena so anim esanso mo kirem se omanya for Sara adwasafo ensemka bi a odi eyi ne ho ano e wonanse kwadbo bi na party fo bi edebo no bakasa amana atra party no enhyehye that I deserved as a third-term MP. No MP has. Daku was the first MP of that constituency. He was part of Medina from NPP. He did 2 terms.
Professor Michael Quay was the next MP. He did 2 terms. The first woman to lead and shoot the votes up massively was me. And I was the first to be able to do a Twitter in that constituency. Nobody wants to show me a single acknowledgement or respect. Nobody came knocking at my doorstep. Na sɛdeɛ wɔnim dada no na wɔde ka ahyɛ sɛ amanyɔkuo no akyitaafoɔ nyinaa ɛnyae sɛ wɔkasa ɛfa amanyɔkuo no ho ɛwɔ kasafidie ahodoɔ so a ɛma wɔntwiwantwi ɛba amanyɔkuo no mu na wɔkyerɛ a nnua a wadan no adi no ɛnyɛ sɛ wɔgu wɔnom nsɛm wɔde bɛto dwa no animtia kɛkɛ na mmom amanyɔkuo no ɛnhyehyɛeɛ a wɔreyɛ sɛ wɔkyekyere amanyɔkuo no ama no kɔ n'anim no nso wɔama no anwie pɛyɛ na ɛsiane sɛ wɔyɛ kane mmarahyɛbadwane kane deputy majority leader ɛne kane minister of state ɛwɔ NPP amanyɔkuo no mu nti na nka wɔ sɛ wɔyɛ nhwɛso pa ɛma afoforɔ nso esua na wɔda nhyesoɔ edi nokorɛ ɛma nkabɔ mu nso ɛba ne nyinaa no wampa mu a yɛnti wabu amanyɔkuo no mmra article 35 ɛne afoforo bi a ɛka ho ne sɛnti wɔtwe na kɔgyina amanyɔkuo no National Disciplinary Committee anim akwatoto na no sankrata yi Justin Kodua Frempong ɛna ne nsa ɛhyaseɛ. Director of Programs and Operations at the Mass Center for Democratic Development, the Chobutiawa Efrobo CDD, Ayora Frederick Adu Jamfi, Opaneche Mua, Nanso Bo Aprobi, our Ghana Mantamaudubi, and Ghana de share Action Como, Quine and Swadu Mosherim Sa, Mabet Miafaso, Aticho May, Amana Payo, or Siaka said the essential Dinina Abna Yano. It ends over Kuchu and Semi Kukrataso, Akuman Penny Ehunu, Ghana forces and what drench the court me faso, Aticho May between every year a year. Nina. Ni ya report back ne da koma ba mpeni for obahu say ensem di bi ho no ma efa education enti no won say aban so article bi a from education reform committee a mo so mo ye adwuma mo call round the year adwuma enti no ne efa education ho ne de be kwa akoma won na ye won mo so mo ne efa constitution so no ho no constitution review committee no adwuma mo ye no so on so ye betu bi akwakoto o mo anim but ye we are consolidated report nankasa no ye be ye ehyiemu bi na de ama aban that is say ye ne aban atoatoa na ya na aban nya first hand information. Senior citizens a woman so eba adwumadie no ase no enso ne Adom News nsɛnkyerɛfoɔ twetwe nkɔmɔ no wɔn de nsɛm se ɛna tu dwa yepa senior man na ye no ɛya na ye nse mrantin mabanko an wɔ Ghana nso mpanyimfo bi nso wɔ kan bi no no yɛ mrantin maba ti say the wanyin wayan kwakwa na merwa nanso wadwen yɛ adwuma ɛte saa de a ɛde na yɛ nwen wɔ ho ne di kan wodidi ana wotumi fa trotton taxi kokrom ana ɛya ɔkwa yaresabia dami hye mi sie bi more often nche oboboa yempemfu na mani nyara adiswa menwa da omi de suggestions a wobeye no yebotum yeza yedwuma as old people na hena abano so wa aboa private sector na abana nkasa so ma mpemfu ho asesena waye mbre wa amahon wo manim Wesne bejina anopa samudo eboa no ebesomo ese bedwem kase no aha ne nyina ebesie yeda ho aba yebeda bokatemu ensem eno achi esma ba online enso beto aso ede amount ye wie no pena akodi mu nsem eto aso head tips eho na sister Sandy bi ya guy ede ahosepe aba yebedi komo afa yapom de nsem so na afa asem di ka aba ne ne penfo atena se ede pensem so ato aso because anopa so ye cha 3000 Ghana cedis sika osika eti Eric Esiedu Bodi Ebasekim or the first live draw no ebebro because in the chat *281# selecting option 4 *281# no selecting option 4 dudu obi abetu bia no emu ba ko etimi bo ede ma etini nyina ne sa fide no efa o numbers na etwa no ede a utwa dudu obi a wababa ko o number no ebetimi niti anope ya benya 1000 Ghana cedis asemidika ebe na wie ya besa nya another 1000 Ghana cedis pense umba na wie so besa nya another 1000 Ghana cedis be wie no na 3000 Ghana cedis anope ya eti dial *281# *281# selecting option 4 nefa ewini yeda ho aba yeda bokata musem abetoaso